baduku ani abon four corners na ane magum ene so Oba na asa wongo. Go Ashton, I'm the one. Hey, come me. Lewis. The next room Ashton want so. Watch media roll me ho. No asa bra me phone sa me koton sa family. Asa mo short on tade amuto bi ngumo. Wo te me kire mo. Na munya alabalu na amoye no. Humi na me humi ni me huni anka ne ko from adamfo. Ashton ha ti minim say John Kifo na sebi I chrono la. Na afede o ya comfort. Na adwene na tia. Wo adwene na wo de ba no. Thief man be thief man. Madam, who many me akwankro no afo estimatement ha. Omusu be dey. Mu jejejina kwan ejejina down to say the mu ready electricity ayi meter no. Na kasa nko a. Hwan dey zinkani be ma. E de ne form kan say me kwale say na mfa me vigu. Na ticket ni mo na pocho. O sa ka ma meji. So what take one city kwa pocho na ya ma de go na ai. Ma fia ma na kemfo. Nana, when you, I'm saying, I'm sempa. What to suffer me? To me, and I'm saying, Nina, me be anto. And I'm not afraid to be an abibu. To me, patch on me by ya. What frame me name? But that's it, this year. And penny force be bini we are seeing a dark yen to put. And I can't to cry. I have some hint in my friend woman, 7 pennies, and here across you and find your bad time. What back you would team in what team ye? Me madwuma bia me ye no ha bia na sabi bi kunam ye dine hyew correct enti me no ka asem ni bia me wo se wo koye no no wa ye de wo se me so me ye no na ya ta akiri me ka kira wo na mo se me mpanimfo ba twetwe nkomo na wo kan me ne wo ma di nkomo ya da su ko awura sunsun ma na ne wa bre sabi nsem wa metete ye no e bia ni nyan ni nyina ne se ye wo fie ho ababa bi ofie ho ababa bi ofie ho na no da na gina mo se ababa bi ofie ho ababa me se no ho si ne ho so yie na sebi na de emaba we wo fie no do ba ko de ne to kasa ni kuno afili mu no ona ne to so ofie ho ono na no da na di kire me se wono na ni kuno afili mu cut na ni kuno na wo fili mu no sebi mpani kire se oba na ye ne mo ho sembi e obema na chi enu nti na ma bema na kwa wonti ngongoda omo chire mu wa mesa abanti bi su ofie ho a won so sole a odi ababa yi ntodwe na mia me fie na mtimbi no me na me ka kire wo sabi obi su hu mo bi nkeka Kat ni pani ni din baby ati say ko baby ane yo ye na se kire so like me for no me wonder hu me oh baby so I mean you make cancer me can't so much of no din ko hey say ma peg what for want o mama sakre o mama ho peg moto na ade mama tia so na me be ka kire no andura anwure nsofo no ba fia na se wo yi pa boni ni sa hey chi jana me kasa wo yi pa boni ni sa wo yi ni pa boni ni papa Enti Jeff, idea pa na men kan chiro you. Idea na maya de bia bo mitisu say am masan ye. Hey! Tie. Oh. Enu so fo ni ba ha. Ne ba o ba nyina ne se. Wodi nkra ma se men fama. So fo ni se men kan chiro se. Aye dem ha de ntia so bolo sunsun enne nam fi ha wo hunu na ne ma bibiriba aye ntimi na ofi nyina se. Wa ma obi aba se enyo na wukun so bolo oketile nkwawe ne makoma aponchani mate hu eno kwa de ensi nana anu ti ba sa no sama na esa ma twentwen wotimi nkonkoda ntina dan ba nyina wo gina wo fie kwan no nana sama ise bia no ntimi nya adwumen no obi be ya ma na won kodai ene etie sebi mpani se tire nka nkasa bonte so fo me fanko ene sama no ya no wa ye mi amo ho sem ma me kan de bi sem na me ndi goro wa ye mi amo ho sem pa sebi sunsun ko ba be gina ho no opesen ko bo abante ne dam na wo kuni free wiase na wo hwa wo a wo nye bone bia
na me de na asɛm no so ba yi wo fie hɔ na besie ɛno nti na wɔn de wɔn ni hwɛ ne ha asɛm kɔ bɛsesa te wansesa deɛ no no gyegyegyegye na baba no so tie nkɔmɔ yi na kɔka kyerɛ no mame na hwan me ane me kɔ kan kyerɛ ababa we baba no ababa we na wasi adua ya ohwiri ne to asi n'akyi bedehie nana panimfoɔ kasa ntwetwe wɔn ano nwɔ fam madaworoma mpanisi ewo bi na awie bi ndie no kora me na me yefie ru na nso asɛm we die pai muka ejina mo a wo piafoɔ no ɛna na adwen ye ne sɛ wɔyɛ nam kyɛn wɔ kraman wokɔ aka kyerɛ no fisɛ na nom yɛ nsuo ɛbɛtɔ no na adwaeɛ di kaafo ka kyerɛ ne mame sɛ wɔkum ɛyɛ saman no wɔse ɔnhwɛ ne mpaase na agudie bi hyɛ hɔ ɔmfa saa agudie no mfa nkɔma ne yɔnko bi a ɔwɔ brɛman ɛnɛ yi ɔmofrɛ hɔ Texas ɔmfa nkɔma no na sɛ wɔamfa nkɔma no na ɔmo so anya kwan ɛne saa abanteɛ no ɛni ɔmo nso nneɛma ɛwɔ so ɔmo yɛ a ɛne na wabrɛ n'ase ɛba ne saa so ntumi nkɔnkɔda dan biara ɔbɛgyina hɔ baby me catch you say so bulenya me na me ko no say da me no me ni mo adwen pa na me ni mo adwen enti na enti enwure ma men kansi ne ka de obekansi wo since so bolo we nyina o ma ye nhwehwefo nti se no siasa na America ne wie na saa nhwehwe nso de enu ano no ale ma ye o tie de America no osi no na akun so bolo na so bolo ba obafie nyina ne se ebre bi so obeka ye o de poi bag bi e ma akoto dem ho e ma osi bibi wom ka se o se fokumu obi dia nti pa oba nyina ne ade na ehye dem ho nti na so bolo bafia ne sunsun ne na mfia ha wo ma obi abase obekunya saa kokunya dada enti so bolo nyo na akun no ti ade na ehye dem ho no an wo se fakomu obi wo se nipa ne ti UGC ase o ma mbo du afie ho wo se politics bibi wo wo se bibi wo me de ma me no so me fa nkosie no obeba ba abeje wan ka se me fa nkoma obi awe enti me nso me de kwa show me ref wo be fi sa na nya media nso me de ma drink course enti wo se fakomu obi wo UGC ho ma mbo du afie ho obi dia enti wo se me nkan kire so funa se ma wo de nkra ma me se me nkan kire no wo se fakoma no to no so ye na no so wonye no we nya kwankyerɛ din nana we de wadawrumo na Texas ababa we wo Ghana Texas nso wa ayi America me ka kuma se brɛman ayo ha wo ba yeso abatafo ha ye fra ha California ayo yo iti kwa me ye fra ho Texas brɛman no ɔmo de aka kyerɛ no ni akiri wonye saa man yi na ne ho ntɔ no na wo sunya wasomdue na mmom hyase sɛ obɛtwe ho fra baba ne ho ne ne nsɛnsɛm ho de na nanom se kɔka de kɔka na wuri a twe wo ho fi se de brama amane so ma ɛkwa da ho betumi akɔ yo nana mate se ne de ede zue so me fie wura me ne de nana ne pia me de sie pia me de sie wo ma yo nana on tra se kakra na yo nana mi mbisa on simple na ofi agege ba ye no woni obi hihya ho nana mba ye de minyanya obi ana no mo frɛfrɛ me ana ye say we ni free so fun no na eba yes so fun am ko fa an ba dabi me hu so bolo me ni ani me hu so bolo okay me ba chawo me srawo me gina ho nyina ma ne me ho enti ade na wo ka no fakoma mbodu afi o UGC wo na fakoma no wo so obi wo papa bi wo ho fako okọ agbo ni ukọ hwehwe na obo hu no fa na fakoma no antwentwe na so o tia se na me ka kire wo oh enye na kam nim sa how I dream more hasa what do more hapa na nim sa me ya brand ekokoti na nam sa how de adwin more ha na ade na wo ka no wo ade kro a wo ka jense ma ade more ha na onu sofu no ye de hu se bibi hye me mpase a me nka nkoma obi obekọ no obi kra na ye ka na ma na oba beji ade kro o de for na no me ni say ma me nko hye de wo politics bi ko me akasa me waka de ho nyina ache me so bebu sama ma ka akere wo enti busa na me nka akere ni ka hwehwe ansa ma hu se sofu no ginidi okay o se de no wo si agudie ne wom eye gold ene wo sa akware bag gold no ene e twa me ba o de to go ma me nko hye me say am pass gold no nge ka ye total wonu wa ye ka so wo ye ni ye wonya ni monyamfo bi sami a wompe
Nana, say near. Ada na mempe. Me di so de me hojo. Hey. O me hojo me ye adwuma so yie pa, me adwuma ho te. Nana wa. Me ai. O na ka so obi anko se wa wo. Na me kire se ni monyamfo bi ti se me. Me so me yiri wu ya che. Na akom dwuma yi ma na ba wo so mo mpeme fianse me. Na wo watimi aba akomfo so yi se obetimi atena ho. Nana ni. Me so de me de wo ware me awura wo de wuti ye wo. Na enwan ne mponche. Na wotwe bia me ku bi. Yes, be mu be de. Amana ye fe. Ana ni o de me anwie we na mde ba ye. Ye guso. Ye ni nyina. Ye ni nyina. O ka ni nyina agu. Na ma ye. Ti bebe fia be hwe wate. Mesre kwa. Hey nana. Ho twa. Atuo na wa nya bi so me manage. Ana tuo no kwa de ya na ye kwa. Unhwe. Esisi ya de. Hey, agege ni ba. Hey baby. Share. Be prayer mu. Hey, yeah, this is nipa kasa mo sa. Hey, Javi. Fira. Neti say. Fira boko na so. Adum kro ya. Javi. Ma hwehwe wo sa akra ne se we de me de abeto ha yi. Uko sofo no no. E di asem na sofo no e ka kire o. Ya so mo me de asem asi o. Because of no the o kan sem bi be kire me. Emma ensem na o kan ya no na no odene. Me nye sofo no kran kan na me se se de ekoso with fie nyina ye sa nipa na wo yen so obolo esunsun. Ko na kire mo pa mu kan ye na ba wo ba nyina se enye se won ye no ba ye bo. Ba me ba se obi edi ne bone nti wo be kuno na se be bisa. Ni tintin diete nyina ne se osibe o de rover bi a hyedem ho a wo de ma cat ane tu ho na men kan kire cat se rover no onfa nkoma obi o ti yugi isi ho mambo odu wa fi ho eno kura kan sim bibiribi ankase ei di sa obe fi nyina eno no na ezenko kumudia na chese ye ni yekum ba na nyekum nyesa anko kun ye dada Na chese sofo ne kan asem we kire o. O kan asem we kire me e ma me be ka kire cat. Enu nko a. Me ka kire nse onfa nko. Yo. Me soso nim. Me soso me ko obi kire me konfo bi ho. Na konfo no me ko ye na ye sofo na na ne wo ho. No kure me start man na me ko sofo no. O ka kire me so mu ye ntafo. O sa. Ni me pani bi wo ho. Yo. Enti sa sofo no de mu ye ntafo o. Yo ne na kom ni nkire mu. Because me duro ho jamfi na chese. Eye me nwanwa se no obi a wo ye sofo de. De na asa be ye konfo. Na so dudu mo chinchina ko hu na ta no. So no na ye konfo no. Ti me so me ko ho. So. Na jamfi ma mo ne ma ho ban ne ade na wonim. Me ko ye no se de wo ka no. Nana no so can the same thing. Sa? Se me so me mo ayi ababa wana mane ka ate amane se ade na hye ne mpa se no. Onkukuru koma ne yonko no wo UGC no. Na wo kan ba ko bia wo ho de wanka jamfi. Wo ni. Ebiro de. De o me o kechirem na maka no. Wo eno kura fia se gate ya no be ka kire me. Jamfi se madam me da ha pa me da me tum. Enso se me na egu abonten. Efira titi emfa se mo me kan se because asem ni si ye na ani fia. Na wo agege. Enti me ka se wo bia wo da ha na se wo kam bisa na me wo agege me ba ye se me ba me da dem. Ni nyina se ne ne me ye koso wo machi madam so na me fie eje deli se blu eje deli ana samana no ba fie ha apart from nasa enye konfo na ka kire wo Jamfi wo nipa bone Jamfi wo ye wudi nipa me se konfo ya nka sa asemo ya nkire wa se nka binim se wo nam ha no monyo no wo ye door to door o de ho e wo fie ha wo deliver me mama nkrofo wo mo dem edura enumle na an Jamfi ababa wa na asem na me de me nti de wo kana se konfo na sama wo kana se ababa wa no se wo wi no wona ne da Jamfi
a konfo ne kan sa no me se konfo no na eka wo ne ababa wa ne da me se nya asem bia ho a me mechire ma kire no kure ge ne de me oba se fiewura na me ya branch a me mfa oba bia ma the son of cross amen hey me de besie wa nkama besie me wo kan nya na me kan kura kire David na sa wo ko ye ya asama ba ye koye ba nyina enka dwen ho kakra kire me woni mi sa wonti because konfo ne say niema wo ye nyina eye ne ya se wono edi wo bia betena fidua yi mu na ja wo bi ni ba na wo bosa na ye se nye na wo time be ye overtake say me fi ura sa ge no that no ana tata me a bi okura me mfa nhye no atwe de ahyem Davi me nua be ma obofo ka se overtake ni salad no wan ka ni bibi say e fi ura me say no sa simu yi ba nyina no me sisi masakire wo me born again. If you were men what my cagents would man be because my proper men say for the home. Davi If you were Monday, my come as my way. My proper men say, no, so obey. If you run me, mammy, I dear Japadia say, I'm a woman is a man, you know, who Davi. If you as when you say, Minion is I don't happy you. Hey, now me die away half a hoy. Not just at 20 kilos, said, Davi. Now, my friend, teach my beginning concourse, who said, I'll come up with him. You, and ye were about. I know the soften cry you be mammy. I must say, no, my proper men say, Miss Menon, Quantaya pie. And ye media, it is a wabbo cat, ya mania, dear. My catcher is also one. If you don't make us a side journey, dear minute, if you were. wo me gusu atiwa no woni wo yi sen etu ye ponyini Sinoma mama we pom sinoma ana la sisa ana na wala sisa kusiaji wo be to bia be ka tani tanya me boa oya what fire wo wo tani e wo pie tu wo ni wo asen wo nse sanita na apina wo be tuma ko fami eti ma so ni tana champion bo si mo si gwa dedem ma ye wo bia ma sepa mo nya mo anware minim se me mia ni tama na me wu minim se blame ni free me o sori ana wo kagu me so ana wo ana fire se na fire se so eye no kura sa akra no ne na be si akra ne dia me na be na eye no kura sa akra no wonyem ana ne to ma yanka ne ba ma yanka ne ka bi o man ko bi o do fika to repanim e kom ku no me ma beto ni me ku a wo ka te me ku se o mko ku obi me ne ni pa kro so nkoku no eti me ka tse ka tse no so fa so ne ge ofia wo so fa so ta de dia wa wu nya she na jine ko ni dwa ba ka tse se me ma dress me no ko ni mcho na me ka ka tse me towe nka sabu wuji ti o ba obo baby kafo baby pompesu o ma mi kokwa na o su sabu ni ti wa ni bi